Hesekiel ti 47. Ɛnna ɔde me siane baa asɔredan no pono ano, na hwɛ, nsuo firi asɔredan no aponnwa ase resene kɔ apueeɛ fam. Na ɛdan no anim hwɛ apueeɛ, na nsuo no resen wɔ aseɛ, efie no nifa so, afɔrebukyia no anafoɔ fam. Na ɔde me nam atifi fam ponkɛseɛ no kwan so firii adi, na ɔde me faa mfikyikwan no so konton baa anim ponkɛseɛ a ɛhwɛ apueɛ no kwan so. Na hwɛ, na nsuo firi nifa so resene. Ɔbarima no firi kɔɔ apueɛ no, na susuhoma kura ne nsam, na osusuw basafa apem, na ɔde me twaa nsuo no, nsuo a ɛka nampɔ soɔ. Na osusuw apem, na ɔde me twaa nsuo no, nsuo a ɛka nankoroma. Na osusuw apem, na ɔde me twae, nsuo a ɛka asene mu. Na osusuw apem, na ɛyɛ asu a mantumi mantwa.